meet child show and on the Guswa way. Meet child show asaba opening the business and I say. Nana Osiberekete yes, you know my friend and ho. Titobika titobichile. Nana akwaba. Mejo so mu minia. Nana akra ya ba wonchen. Yatate ena ye nkyere ho. Yatate se mpanyeka se Osiberekete. Ebu okra wutie nyuma, wutie na nampo dumum adofo monum amache dumum a. Omo Osiberekete osi Bantama Kurotia. Osiberekete na nampacho echire sei. Ne kofare ba ne die yin. Ade abakwasem ne bata sa aka sei ho. Na se bebi wo ma o ka kona no aye de wa chirem na ode ebene bi so aye de ewram. Efe se mpanye se obenyasafo yebuni be se kana sem. Ana medase. Medamu yema. Medase. Uwa nananum se Osiberekete osi Bantama Kurotia. Osiberekete no yede ba de ena osi Bantama Kurotia nti enipa nyina mehwe. Na tetenu na ebe den se utwa mukura na Osiberekete no wo hwa na wo mpese oduwa ni behwe eho. Ade ti na wo mfa wani hwe ho. Edia bai tina Osiberekete na wo ho no wo mfa wani hwe ho. Wani a wo mfa hwe ho ne se debi so a breman bai de wo behu se ena ewo ho na emu de wunya nwura. Breman otumfo Banmu. Esie himfo no. Abo aho baya nipa tia no anopa wi anwumre bia wani de wutwamu abohu sa Asante man Banmu ni. Na anamo a wodi be wura ho no de untimi. Osiberekete osi Bantama Kurotia ensamampɔ. Asante man ensamampɔ aye Banmu edikai. Ena efre ho Osiberekete. Baby ewo no se yehwe Osiberekete na sa din na ye boy na ewo Bantama Kurotia ho no dieji ho no na mekan yu. Enti Osiberekete osi Bantama Kurotia no ye na mafo no se ye betie de wo kenya na yate ase a eye baby na eye hospital no eye asopete eye de pina kan se ji no sata na ye samampo na koye baby a yesie nipa na eye forest ye amu na ko ho nipa wawuo ba na ye po na ye forest kwaye nipa ye mosese me nipa memom se bia obi pa ne de amu no dey ohini panini bi pa Asante mewe bi pa ne de na akọ akosi no sata na breman Banmu nya dey emma ya na to aso medase enti ye beyeji no na sa nananum nsamampo no ne hia ho bambo ehia ho bambo papa fi se tete no na Asante man dibimu so nananum mwanimu a se wati kokko so mu ni hwe na ye kusie na manne ne amamre ewo ho na ye dwuma nananum ede sikapuduo na esie himfo enti bre ba se ye pe baabi na ya resabu akese ye gi no yes any mommy family Osiberekete ho nananum Banmu ho na ayare sabia de anya dan nipa na yedi akoba no ni abaya bambofo ama nananum ban soja fo atena bre ho no eno so e ba no na Bantama ho na ni nyina ye Osiberekete osi Bantama Kurotia ho abambo
ni besi asogyafoɔ asoɛyɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ Bantama kuro na yɛ wɛn omufro besi Central Police Station prison yard yɛde Osiberekete osi Bantama ifiri hɔ no yɛabɛyɛ Kejetia hɔ deɛ kaa etuo na enti ɛhɔ nso enipa na Osiberekete osi Bantama ntra Kejetia deɛ yɛ mampɔntene hini na ne dia Kejetia asase ho ba asɛm akuotumfoɔ koro bɛma de akɔ mampɔnten agya kagya no mampɔnten na no ofiri na ɛno nso ho mpaninsɛm kakra ɛwɔ ɔmo firi hɔ ne ɛbɛyɛ ezu baabi a ɛkɔhwɛ yɛ forest mu mmoa kane na sono gyata mmoa huhuhuhu a na wonti wankɔ ahamu a wonfo ne hu wɔ mo a wɔwɔ nyinaa no ne yɛyɛn no wɔ hɔ ɛno nso ayɛ akwansrabea da biara nipa wɔ hɔ yɛbɔ Osiberekete osi Bantama ho bae efiri hɔ no obiri kɔmfoɔ nso ɛbɛfrɛ sikadwa wɔ katra Asante ɛhɔ nso nipa na da biara yɛne a yɛpa de asua sɛ yɛwura ne yɛpie ne Osiberekete osi Bantama kurotia wɔn de abrafoɔ no aduɔso a wɔn firi akwam bɛwɛn na na osi etutu no wɔn nso bɛtena aseɛ no wɔn nso Adum a pampa so hɔ ne ɛdo wɔn bɛsoɛyɛ nti mpanimfoɔ nya akasa bi sɛ yɛte Adum ne yɛne asamoa ɛna no mu nsa yɛte Adum ne yɛne asamoa ɛna no mu nsa abrafoɔ aduɔso no wɔn di na na sɛ etu akyi fira kwam bɛwɛn no wɔn hina no di abrafoɔ n'anim ɛne ɛfrɛ no ɔmo no samoa no ɔtɔteɛ no ɔyɛ abrafoɔ hina nti na Kumasi pampa so hɔ ɛhɔ no nso ɛhyɛ hɔ sɛ asanteman bɔ pata biribira ɛhɔ ne yɛsuro na yɛnsuro manhyia hɔ na yɛ amammerɛ paa hɔ na asanteman yɛ amanneɛ ne amammerɛ Osiberekete osi Bantama kurotia yɛsi gyi daa no nyinaa no abɛhyɛ ɛne wɔ mo kɔtɛs no ne mmɔkyere no mfimfini nti uduru gyi hɔ a baabi a ɔmo hwɛ sen na abɛbisi kwa ho hɔ no onsi a yɛsama hat kɛseɛ bi yɛde concrete a yɛsama hat kɛseɛ ɛkwan na ɛda hɔ a sɛdeɛ wokɔwura mmɔkyere hɔ no saa ɛhɔ no adeɛ no ɛdan kurukuruwa bi a yɛgyina no wɔ hɔ na yɛabɔ so hɔ no ɛbɛpem na da bi a deɛ bɛkye bɛsa bi a Banmu hene ɛwɔ hɔ uboduro bi a masiriwa maamerewa mienu na wɔn fira ntoma tuntum na wɔn tete hɔ ɛnyɛ sɛ wɔn te hɔ kwa wɔn hwɛ Osiberekete osi Bantama kurotia ɔsɛ twum ne antwene kɔbea mamfi na nanom himfo edi kae no ɛhɔ ni esi wɔ mo na ne hɔ na ya Asanteman bai enu nti twum ne antwi ne kɔbea mamfi no wɔn ne Asante ahemfo a wɔn di kan o sabre no na ye nim tworo kronkron bia na obi abadaada enti ne de nim aye abosomsem sabre no na konfo tuulu a kyerenkyen mu nyina bakɔ ansa na konfo anochi besi akire enti nananum ka Osiberekete osi Bantama kurotia dibumamu nyese nananum nchi na ye kyerɛ na sebe ya menkyiri mahunu ade a ɛwɔ hɔ no ɛho mfaso ni hu a ɛne bo a ɛsom Asanteman nti ɛnom de yɛ kasa bebu Osiberekete osi Bantama kurotia ɛse abrewa so obɛkɔ akɔhya konfo dua bu anu odwane udwane akɔ na ndi enye wuo dua bubɔ sɛ odi ahoma ɛkɔso mene na ade dua bubɔ wa enye wuo ɛnenso dua ibu ya bɛ na nso udwane na nabe ewuo bɛ na okowo
mesrɛ mu yɛka OSIBREKETE OSI BANTAMA KUROTIA ensamampo ne kuro bia bi wom tete ne ho no ye Kumasi Kurotia ne ho ye Kumasi Kurotia nti abrafo eno odo o mokotena ho ene ye nananom a wo mo ekum wo mo bo man no ho bra ma nti adum dia ye mema kuro nti ne ade asojafo no kogu ho no adum ye mema kuro eye mema pa ye do wo mo kosanti na ade na Asanteman eye no ho no ya yentiase na mu nim ngoma so no wo mo adwene mu da ho se nye wo mo adwene mu an da ho a anko ba se ye mema de ye ko atena ye mu eni ye de asojafo kogu ho wo mo nso na ye wo man ba mbofo a ye do wo mo kosa ade bi Asanteman ye bia na wase obi bisa OSIBREKETE OSI BANTAMA KUROTIA ye de a no aka nkyerɛnse eye nsamampo a nanano mu yentimi no ene Afreh no OSIBREKETE Meet Charles show na wo hwene na mamenta fa wona kakra na manyimre kakra na sesi asa wo hwe ya subscribe na like video we click ade na as ayeko kromotie wo no de hwe soro no like na hwe nso ne fa so mo si atwe subscribe ayeko ko bi wo sa click so na subscribe na fe share na wo nua bi o maame bi papa bi nya bi hwe na tete abakwasem tete obi ka tete obi kire no aba bedru Meet Charles show so a yeguso a yeye na wa ha me ko break aba Meet Charles na wo hwe subscribe like and share na wa ha na de business okay abakwasem tete obi ka o tete obi kire na ye hwe o se Bantama baby o my summer hat na o ko mortuary baby e di pakot amukoto na sha fridge mu no ya enene na nyina pempe ye kase nyina ma me bi gina ho anto da kuro e mema ebire bi so aye mema ene bewe me se e ho ya Asanteman bam nananum o mutwa asafie besam fifire firi kwa aman beso ye ho mu ne esi wo mu enti e ko OSIBREKETE a eye Asanteman ban a ho na tete no na ohini bi ko ne nsama nkira ho na ne esi ye no obi mesi ba bia wo firiji ho no sane no ofriji ho sane aba zu ho no ubonse lifa ho abebi sikwa ho ya ye etire bi a ase ho no ye hwesen esikwa no ho wa ya gi abe no ho nyina so ko ba bi de konfo anoche de sika mo no etu aye no ekwan na bodu obonsa bobo ya ni ambulance ni nyina pake ho upaja wani abonzi OSIBREKETE OSI BANTAMA KUROTIA no tete wana ye nsamampo a na ye no ne enipa betwa ho hia ye no na ese ye yade bi a ebe ya hyenso de ebe kire se papa mo nti bepem ne se de ye we ba no kasa na se Flagstaff house sa ne ye we Asanteman ye we nananum amu said ye we brema ba mu no sa na owen OSIBREKETE OSI BANTAMA e ka se ban wa Asanteman ma enye ban ko ne de yato ye de dan ho na se bia mu abu Banmu ye ba bia de amu kosie ahemfo kese kosie ne bo ho ban tie se nananum samampo nananum asie ye ba bia de nkura so kone se nkura krom na se mpanifo de ya se nananum samampo na se nananum banmu ti ba bia na kire no ho ye nkae Adum aya se bia Ghana Flagstaff house ana se Jubilee house
Jubilee House nanka aposifo ewen maybe ubetru ho bene nipa yedai ejina ho to waka wadwere maso se anede na ekoso ha ahemfo mu di asantefo nim ana ye kwaman ana abewie Kumasi no ho na esi ewo mu ti Osiberekete no eye nananom biaya na esi ewo mu ya na wo ka Keja opanyi Keja no so fo mamponten ono ni nipa oto sentia kanea na asasai ono ni nipa oto ka fesa na enye sa said oye man adawroma awem so tre na ekona ni faada ebekwa akobom ebekọ kwawu edinani ahwego so ekọ oni go so nso kobom na sisi ha nyina daya ibedidie udi susu se sisi ha nyina sase eda ha nyina daya ahina yebetna ehọ no yensueti Kumasi subi niti ene Kejetia enti na omo yehwa omo bre enche na ka kese enum ni ade ko hwa na ehọ tutu firi se ehọ ye wura na eja Keja firi mamponten onu na tete no te se yefo asika fure Asante mu ba Ahafo bepe ba bi betwa ba duedua kuku no eye saa tete no na Keja ena na saase ne ehọ a no Yesu kua na ese nsuoti ninti ba bi kakra bi na no anyate santi tete wono na enkwase anua wo wiase pa ene bira no sa haban no ayira bi ana tete wono ya ni bumba bi awura wo eye peche wo de se ka timi ebuka sa hwede sa haban no bi kan anu sesi a enu na yesi debi mu na mu amantififo obano yetena na yedi nkontomire na wo mu hunu sade Keja ne mresiti no wo mu ko ahabam na wo mu ko hunu ye na wo mu titibi wo mbedi wo mu awu ndi ya efreno kwase adua se o kwan a wo fa so wo mu atodua ne di edi anu na wo ho na akura ote ho edi na nwa wo ho titibrem na ye kwaya nwa wom papa na saase no nsuo ntoyo aye nsuo ti enti na nwa pe ho enti ho na wo mo ko nwa no wo mo ko nwa wo na Keja wura num na papa no nso na nani eden se okofa nwa wo na saase so no ohia wo beje enti afi wo mo kwa no wo mo teta Nkɔkora no se ufia na bibetimi kura heda ko no ane no di nkomo na wo ma aka no wo ho sisi a no anyade ye wope na ko no nua bisa se na nwa wunya na so na Keja ni kutia ho ma nufia ma na humi o na fichire ho no ba bi no kuroti ba bi ayi kura no ene firi ho kutia kurotia ho na Keja tie enti bre ba se etwa Asante man Kumasi tre ni etwa hu hia no nenim dia ba se ho no ye de abayi kuro finfidi a ye ni ihyenjina bia ebeboa newo masase na nkasa de se de nananum mpani nsam ekiremu ni se na Keja na ye ne dia na ofiri mamponten ahimfie enti se Kejetia ehun ba sembi na se pasase no hunkrata bedi dance ya otumfuo nyi mamponten hene emfirim na me da wase meti chawo so na wo na chirem Kejetia se na ye akora bi dia papa panyi pa na ti hu afu edwuno a no wote ho no Keja na Keja a no abone sese wo na snails ewo ho abusu wo ho tina enipa ko ho snail hunting nti bokona papa ye dai esi de mantwa oba ne sese no wote ho nti obu wo kura ompese obedo obohu nti sa okofa nwan no so hu obeje ko sa ne ne dia o ne do ho ya wura
ura ye sebe ngura senso tase kakra asase afo asase a ensuo gina so asase ensuo gina so nti keja asase no keja susu efri mamponten na kurotia na honi ngura na se ura bi e wo kuro ne tia so nti eja kejetia ho eja keja ni tia ho no ni kotia ho no ho na kwa obehu keja ho na kwa benya enwa afa unuru fie mpo nti di kotia ho no ho na wo kwa obenya ngwane bia ide ena ye be ya eja kejetia keja eja keja ni kotia na kasa ne hrene ne ntem kasa ngurufa so ne se kejetia eja keja ni kotia ho na ye penentem nti na ya kana eja sebemu kejetia na emre kwa emre ba de esa de chi ne ne pesi dan eben wura no emre ko ade esa nipa me ye adwuma ahoho ba na esi dan na mo si ya mane bopia wura yi efe ya batu wura yi ene ya mo se ne yemfanya lower park yi efe ya lower park wi yemfa lower park de nya die din yemfa nto lower park no ana shentie nyina bobo like ejitwi be park na nipa be foro na sa lower park yemfa nto hwan ene ko fa ase ne de no ti ha pa asase ye de dia pa de eye keja dia eja keja na keja yenyine mu na ofri mamponten eja keja kotie ni nti na wo kire ma ya te yeda wase mit charles na wo ye ko breaker ba na se asema na kan na wonte ho bakosem da bebre ho do be ni so ba subscribe no like no share video yi na foforo nya bia yeda yi ahwe na da bia ya ba so nya bia yeda ahwe so subscribe here there is a bell there once adom bi wo ho mi adom ne so se bia the video bia ba nya bia yeda yi e bia ba obenya bia yeda ahwe meba mit charles na wo hwe yego so na wa ha na empanyi kase ye di arho ba fie arho ni bi ni dien emebe na arho ba de na ye de pattern ni pa wo di arho no de na ma arho to twa arho mu gwa hodo ana na kasa na Asante o akanfo etio de wo titwi de wo ka me say etio medase awire ho aba ya ne fa ne se baabi obi awuo ho na awire ho wo ne nya baabi obi awuo nko na awire ho no wo obi ha nyo obi ha santi obi dadwene nyo obi dadwene senka nipa nyina ha wo ye koropede ase na nka nyankopon kura na nka woni ha wo ewo bra obia wire betimi aho santi babro se anije woni bre osu woni bre awire ho woni bre sede woni bre onzo ahihye ne manyina pe bibia wo wiase bia woni bre na awire ho nso woni bre eye de atomi mi maami awu ena maami nuane maami nse de na me maami ye maami no hwan ene beba ba ya maami me ma hase na me dwendwene ho na me di ho awire ho na yawdie bia betena me mu aduane kura se de me kai me maami wu aya na me ko no aduane enti na wudi mu ada owira ba ho akoduru ba bi na nipa ka kire wo se akosu ya usua bode be patao enti ya kan wano tum ya ba mu afutu sem bebre afi wa wote hwa daachi obi die beba no na wode no aye futu na
odi kotunufo amana yi awerɛhoɔ afiri ne mu obi ba yare den oda yare sabia esu ohia moja oni sika odi koto moja ene wanye sika koto duro ene sika kuro de to aduane adi bi ni ho nanso wanya be ma ne na wo se ba se ye jojo no oni pam maame na wo ba na duro ena nkofa sika ma na jojo ni saa ne nipa ene se fere adi enti ohwe domo a ogina mu ni jojo no a awerɛhoɔ timi hyɛwo so afi obɔ wani ana wusu ale na obi nwu ya wo papa nwu maame nwu na wusu ay awerɛhoɔ idi awerɛhoɔ wɔ nneɛma bebree ho saa ne ani gyi wɔ nneɛma bebree ho na me bɛka sɛm bi akyerɛ obi awerɛhodie enimu yawa a ɔfa mu na awerɛkyekyere nti oyi awerɛhoɔ to guye pani bi ni afra na agya kyerɛma ɔne ne yere ɛhyɛ wɔ brase no no wɔ mote asomdue mu paa o mu nyinyini no wɔ mo abɔ bra bia afei anka ne wɔ mo ma besisi so na anka wɔ ma bɛhwɛ akɔkora ne abrewa no ɛda bi agya kyerɛma da sɔre ye no onya ankra sɛ ne yere adane ato wawu menta fro na kakra therefore mit chaso na wo hwe se sia se wo hwe ya na se abakwasem ana se nsema panyine ken se ye wo fe ye wo da subscribe na like video na share mit chaso na hwe me ko break up. Yo meet Charles no oneguso wo hwei akora wa ha akora da so ye nche na de business o kan tete bakwasem tete obi ka o tete obi kire nana eze oyire yewu ekowie se nana sana kowie eja kyerema na yire no oda sori anopa no se de no medika aka no ya besi ne se na yire no wawu afia me yire me ba me na di ni bra so mfa so pa na wanyare papa ise wonya ne so ba bi owu nware na saasi we so enti woni di kopim se obato ana yire e wasama do papa no da sori ya no de benaginam obesu sa amabusua no nyina toba ha every said ye wo ye no na awerɛhoɔ na nipa tunufu bia na wɔmfa da ko agya kyerɛ ma bɔbna na ni ayɛ kɔ wɔte hɔ tonko pagya na ti na ba ma bi gyina ne nkyɛi agya me mo ha na ho te sɛ wo ho yɛ wɔse me de sɛ me yiri wuo na wo medi awerɛhoɔ kɔpem sɛ me mɛtoa me yere wasi papa na adentina wo no o se wo yiri wuonti wo be di awerɛhoɔ kɔpem so obeto ana wo ya froze o se me ne afra magya kyerɛma kyerɛma pa ka wo ya de na mansan nyina hwɛ wo kyerɛma o man nyina hwɛ bi na wo so yiri wuonti wo bewu wo de amen so afra mi nyame akwai na me pese odi machi na me ko kiro se de nyame akwa esitie na fe wo yiri wu a wawu no wa fa anya werɛhodie ati wani no abobra ne bia na wokura wo sa be ya chesei oni papa ne kan wo hwɛ nyame akwa idi eno osimedi wachi na odi na kira kɔ no emu akwa nsidie ama agya kyerɛma ate ne ho asese ho hia so obedi awerɛhoɔ ɛna me kyerɛ mu akyerɛ wɔ no omu kwa no omu kopie kuro no omu pie so no
na sikani bi wo hopa won faska nyawe enu obi abeche no sika kuruwa gold ene ya dia ye kuruwa kama achichire hu nyina kama no odi akoche sikani ni se onye odi che no no na ade achi enu odi chirema eko ena chirema bisa nse papa sika kuruwa baby aye di ka da ye na uwi aye sika kuruwa no aye kui ahanso ye bedahu oso nyawe wo mu da ya de chin ya wo ko no no odi sika kuruwa na che ofie wira no no woko na aja chire ma bizanze no obi a wosu ye ufure nyame akwa na me no na mo abokoro no aboye no ma hunu de odi ye wo de akoche wasimisi enko ni afure mi nyame akwai oni no ko ya koto sesi bia na da ha boda no so nyina tete na abe ma kuma bi ene wo sesi num ene nyame akwai kan kira akola nse akola na maami wo papa wo se mi de maami ewu papa wu me yaketu abi ena mi de meti asa Nyankopon na fami nti woni omudidi nkomo ano nyame akwae ka kire akola nse ene ye ko ba bi ne ye beda wo nchen wa wo me dan de nsuo to ababu yo se an ye bedam ti wo mu ni akola anu dai ma ade achi ye na akola anu fa sika ni kente ze papa mi papa wo mi hunu se no ototo nsoa enti mi nyini na masua nsoa ne ya medeme nso akogu nsuom enura bode ne banchi wafuom mi kotwa bia bane abewo fufu adi nanka ane mobekwa na mokọ na me tena wire mu ha no minya obia ma o meda me ncheida na wedi kroma me kra me ntafo na kakra ye ka se ensoa pa ni kasa no se ensoa akra wedi mesrɛ kire mu kakra ensoa ye o ye namani a bugase bia ye basket bia anwene ye de tonton na se dua ye sene ne saa ne anwene na ye se basket a aye fidie nti se fish roma so apatre bi roma na se adwene e roma ontimi san pie biem nti ye nwene saa basket ne saa na o de kotonso na o de kwa a ebu o mo de abe omodi aduane a fish ne yedai epe ene begum te fish ne hunu nso na se a ene se onko wurom no yedai onko ye aduane ne be yedai eni oroma otmin sampie biem ene mpanyi se fe ne enso a simple explanation with the man no se bia na beto so na medase nso medase nanka enso apa de nanka ya kanfo afre na dwokuro ena se su biem mese enso ano ye akanfo ye pa ne yefre no ajokuo efrise enumu ansa na ye befre ne nso a efrise wo de kotunsuom na akopaja tete ho no beba na anam ya de so a ade a wo de kohwe ade no ajokuo no wo ba wo nam egu motom ne achimu ano ne afidi a wo kohwe ade bia wo so ade so a ene ebe no nso a kasahere ene ne mofa so ne be yesa eti bra akwala no ye ne se obekọ na akopaduane abaye na omadi no okoya wonyama ye no nyame akwa ka kire pani onene nam se yebekọ akwala ne ma ne mato ye kire manse ya nanti akom de akwala isu okopaduane abami anu adi a waso yebekọ omo bua omo se wo omo koma ye makola amato omo si kwa so ene nyame akwa ekopa matches buruja editu akola no dan na aseye na wontimi nya no
Oshida no nyina na wo mukoe. Ene nya eja kire maase anyame akwa ne ma me no nante ye waye nyina no. Mehu se nyame akwa na da wo so kwa. Wo se hwe eyi nyame akwa yi. Wo mu dan wo mu ani wo mu kɔ no kwansini na kwala ne ba oba na da no nyina. Ahyi. Odi kanteni siwa nini nam siwa no wasi dabi. Eda idi ma tene mu ache nti me hwe se de ma Nkɔkora ne ma bere waye no ansan meye bi enu okotwetwe nnua so aye ne hu fifire oba ye no anu ofa asoso otutu edan na nemu ho no asade nnua na sisi no wa chekere no watare sane o papa no maami wo sika akọ na wo mu sida na mna wo mu di ka tutu ye no enu wo mu di dua no ba wo mu di chef wo mu di dua no ba kusi so sika akọ ni gold ai enti akwala no tutu fo mo sida no foforo no enu okopie so no wo huli anu asi ye enti se sika so na me da pa na maka wiram ene nya papa yi no obeda na omukọ ya ahahia enka mi hunu papa anime maami ade a wo mudi jame ti akwara anu so fa godu no so ai etu mirika se o ko penya me akwae no no akomo wo mu bi na edan na anhye aka no wonim se o wajapade wo fom ho odi mirika ukopie kuro no odi sika kuruwa ne cheye no so no no mu bobna adaye se hwe mema mienu bi nura na adwo mbeda ha wo mu kɔ no wo mu che efie wira no sika kuruwa wu papa no de ko sensu ya no mo no kuruwa na no wawu na se ehunu mema na dwuma ebedi wo mu wo kuroma no wo mu kura wo mu eji se ne yekum wo mu bi kuro no ko tia wa na kwala no beto no no azi nyame akwai oni eja kire ma mo madam ncha ma mi fie ya anhye anka minim sese me papa ne ma mi eja ma japade o mo hwe sika akwa amatunu fom ho na enipa ba hwe onu anya wade a woja aka sika no munyi bi onu na wa anya wade a woja oka meti charge na wo hwe na ebo bebi wo ha o se nipa ba hwe na se wo anya wade a woja oka wadanfo be sra wo fie no ko no wo anya wade a boys wo de asem pa na aye dai abro anana na nchesa etisa anana mi charge na hwe na gusu kasa na anatoa so akra edi edi akoye ni se nyame akwa sisika no akwala ne dia na no ye no mobo sakwala aketwa wunyini ye na waka wiram na fe de be mu anhwe ade mo aye kura na obeye nti sika no no obekire no na ne kwan obefa so akire no se ejesu o hida na ansa na wanye sika nti wonfa nkɔbɔ ne bra ene o ka kire ma se wa hunu nyame akwai eda no sika akɔ nti nam hyi no me kan se me hyi no na ne me ko se obi a me di nyame akwai na me hyi obi fie ena kwala no sei na nyankopɔn bɔ no se o beye na je se wonam me so ena ne nsabeka kurona wo mapie mu no odi sika kuruwa akɔcha ma papa ya nso anumanu awu ye bɔbena se nyama ma ye beku yayi opie ya oba kunafo abema ya wu agya no wo bɔbena de dafo mu munumuni kuromu ofo hu no mema ni ni o monchi yayi kikiri ma so ne ahimfie ko ya bodwa danka ya se mu abache sika kuruwa ma nipa no anu awu enti sa ya mo na mo ba ye sa ade a ene oba kunafo no me ka kire wo se ene se de ni kunu ko no sa na mo nso ye ba ye mu miti chao so ye ko break ba
enti nyame akwae ka kire wo hene ne se maami kunafo nde esu oja esu kura no chechire ne ho werɛ ede ene na werɛ ho a wodie na ni kuna bɔl ho pɔ sɛ wo bekunu na wono nso enya nuru sɛ wo enti ne Nyankopɔn fa me so sɛ papa no ebekum ne yire na homti kum dia se papa no mom ne di ka wu enti nam di sika kuruwa no ebeche no enti wo kunafo ba na wo su bebrebe ni nyina no se nye wo kunu ya wo anka na wo ye bobene na nka ye wo na wo kunaku o kan wi ahimfie hodin eni ede nyame ase eni eni nyame akwa ya ampa Nyankopɔn de obia nim so oye na ade oye no woni bremu na ohun se na afei na ni party de oye ye no ase ti de kosi yansi ye ja no na ba bia o wi asika kuruwa no firi ye no o mu duru o mu nso asinkonwa ye kan se mema no de so o mu sa ba fa kuru mu hode a ebokuru nti o mu pie o ho nso adane ma abo ye di nyame akwae ene ye ja kire ma na akogina himfie adenti ene obi abeke obi sika kuruwa na wo no ahoho de mboda obi nche na mutumi wia enne se sika kuruwa no mo yensa anka mo wieye ene ne nyame akwae wo mudin no asehwe wo papa wo kan se obi abefa sika kuruwa nipa no odi sika kuruwa no beche wo no abo ntirimu poso wo bekum enti no odi ewuduru afa no anka da wo me fakuruwa na kono danu na nka abanu manu nka onu anu anka mbeduru hai na nka Yesu ade na muntidie Nyankopɔn o yase ebra wo mu wi o mu akwantuo na agya kire ma aduru fie na nyame akwa kra se wo kono o si we na mama hunu se nyame akwan ye bebre ebi ananka me yire no ti ase beto sa abre ke bia titi bi owo mu hu awere ho kura ke betimi ekume mebaya wawu bia wotena ase anke bia asem a wo benya mebaya wawu ya yesu onum wi nka mebayi besa kire onanko abebo bra behweme de ebatu nipa wo abra bomu bia bema wo wira ho bia medi we kekire wo wira se eya anu ato awere ho ni bia gu ya no atu bi agu na sana owu ebeye nipa bia medam ase miti cha so na mo hwene na de besese wo ha akra ye da wase na wano ansi ugusu kasa na obi ma message se mafra wa akra na kese wo small boy na asese asema fa ni dia ma na ka mamre mu na se sebiemu se be kronto gaza akra me fro akra e kire se nana ame bajo se akania na Asanteni e ka kire panimu a wanyini se makura en kire se yese akoda o pese wo ka koda de a mane tworo no ni akora no ensimpai se wa nsi ampaya na kasa awo kan ye no na wonti ase akora wanyini wadu baabi agi se woni amanyina ye de akorokoro na ye na nkwala ni mrai wo fie ekorokora busua pani na nadem ayefi he musole mu Nkɔkora na nadem ya wo mpefi o na sole ye na nko se obedwale nsuo hie mote ho saa na medimirika kofa bia so ye kora na ma wawu wanyini wabobra enti ni bibia no ne na ade ye fi kura eje se moa na mubehu se ulma ade no awaye no ayefi enti yesi ye huhuru mu ma no ye kora ni ye amana tenase ye nyina cheka kraka ho ene ese akora e ka kora na kire so ye ubi a wani afi watwam wo mpani mfie so kura sa bibia wadu nkwa na me ne nyame na di bia to so enti obi ka sa akora e kire ja anana
Sremo enye kasa twitwi bia. Enye kasa ntwi, enye kasa twitwi. Aye so panini Dabi se kasa ya na mic ne wo ma na me de mensa ye dan aso ahoma mu kakra. Me kura homa na ye dan. Amano. Fi se wo chen me ye ne yemu ba obetuma wo me. Me me ne ba bia. Me beto na sase so. Wo de nchini pii ye dan. E chen me, esene me. Ndi akura wa kire me da wase. Meet Charles na wo hwei. Me ko break aba, me ba e beto aso. Meet Charles show na wo hwei. Ayi bi ayese kokromotie bi wo ho. Ayi bibi sei click so boni se like it na ke se de ye no aye wo fe aye wakono aye wo de se yi bibi sei akra we de o kasa no o kasa sika kruwa sika akọ o ka sika akọ na o ka sika kruwa ne sika kruwa na ne de adea ye na mafro de ya sumu no ye na ya ntentima mayo ye ka sika akọ ne ye ka sika mpo Sikampo ena yefre nu sika akọ na ye nane na ye de ye bibia ade a ye de aye no edin na ye bo nti na msi sika kuruwa onwunfo no nwini sika kuruwa onwini kuruwa ni bi ye no ebetimi abase wodi sika akọ a ya nane na atukuruwa na no ene ni nsa ene bia eto na ohwe se de ade no fe ene se de esi hyiren a ohu se yesononko wo kuruwa bia mu tete de na nananum fure kuruwa se bonsuya penu kan se fa bonsuya mami ana kire so wo se fa kuruwa na mano se wo hu ade bia ya na ni sika akọ de aye amanfo okupa chinsi aba ni nyina no enye sika akọ na nkasa na ye di ni dosopuo no sika mpo ya na ni egu ama wo obi wo sa bia ayi wote kokọ so a ona sika na dweta ye ne dia onu de ohun se bibi wo no ho a esan se asante ma yi na si wo se wo som boche wo hini bia nti ade bia wo no hu bia na asante ma hwese eye papa na di mu ansan no de aye no ho enu nti ye ka sika kuruwa goldsmith fo edi sika akọ edi adwunu wo ade bi ho na ehyiren se sika akọ no eno ene efre no sika kuruwa na tete de ene efre no bonsuya tete no na mpenifo fre cap se bonsuya kuruwa no ye na mafo ya nche na ope kuruwa di pa ni bonsuya ade de bonsuyo sa ye de bonsuyo ni asa nti bonsu chance ya na abaso na dane roba ne mpempena die na nanu frɛ no committee na nanu frɛ chance committee ena ye frɛ we glass bi plate no ya yetrana plate bia unsetete for you plate akasie woniti ana afrida bi se bronya easter ana se bibia sie na busuye nyina betwosi ane anu ameme wofu waduane no omu wo plate ni bia akasie aduane e bekom no wa uhuna abon se ade tetefo no omu waduye ohu saade no saabo ade no plate no na nanu frɛ ne tafra moto waniama nkitinkiti bi wo ha ni dinu ni nne na amafo se di esibo dinu ya na asiapai enti sika kuruwa no eni akire omu edamase yansa enti nana meti wasi ya plate first ne so pa na efin tafra moto Nyina na Asante dipa e frenta fra moto. Nyina na Asante dipa e tafra moto. Ena brona aye emutra broni kasa no se plate. Na ye hu a ye fe tafra moto.
ɛna anka de obɛfa ne chance ne no ebi abo no yɛfɛ no komti ɛna de ofɛ ne cap no ɛyɛ bonsia na kasa ɛdane no ɛna ebese kuruwa na ne dipa de bonsia na nameda se ɛna sika akɔ ɛyɛ gold anase bi a diamond sika mpokura diamond yɛ dwetɛ na silver so ɛhyerɛn enti sika akɔ ne gold na yɛde yɛ adeɛ bi foforɔ bi a te sɛ kuruwa sika bonsia ayɛ sɛ cap a yɛde si akansie so yɛsɛ ɔmo yɛsɛ trophy no hɔ na ɛgye saa cap no sika akɔ bonsia no saa cap no sika akɔ bonsia na na meda se sika kuruwa no team no a ɔwene tournament no yɛma sika kuruwa no ɛsom bonti ne mpanifo de maa no na de ɔtɔso no adwe dwetɛ ɛyɛ silver no na de ɔtɔso mmiɛnsa no agye bronze no yɛsɛ tete no bronze no na mpanifo de yɛ yawa anaa ne no ɛno nti ɛna bɛpem dɛ wo maame wu na papa wu a woayɛ wisia nti wo sɛ wotena yi ase a na yɛde abɛto kom saa deɛ na ayɛ na wɔ ma yɛ na yɛde atototo yɛ kom mu no ayɛ abusua no awisia do ɛna wontimi ha awisia do wokɔ baabi a manhyianom ne ahemfu asɛm si na sɛ yɛyɛ afadeɛ ne amanneɛ ne amammerɛ wo deɛ wobɛhunu sɛ awisia do no yɛde sika na ɛyɛ ɛsɛ maame awu papa wu awisia bɔ wo ni kamafoɔ asɛm to wo a woayɛ sama aba sɛ woanhyia agyefoɔ bi a ɔbɛka bi ama wo a na woayɛ mmɔbɔ ɛno nti adeɛ biara wɔ ne brɛ ne deɛ yɛde yɛ firi sɛ adeɛ a ɛni ahosuo biara wiase yɛ nsuo ni ahosuo biara wontimi mfa nsuo ntoto sɛ ɛyɛ fitaa ɛna ntimi nka sɛ ɛyɛ bibire ɛna ntimi ka nsuo ni susu biara sɛ wobɛka sɛ nsuo su ni adeɛ no a wobɛsa nsuo no agu mu no adeɛ no na de mo ɛm dɛ sɛ wate aseɛ yie paa sɛ wo sɛ nsuo ahono gu glass mu a tɔmɛ mu saa na glass akamfo frɛ no tɔmɛ wo sɛ nsuo gu tɔmɛ mu a sɛ ahono a wobɛhu sɛ nsuo no ama tɔmɛ na ayɛ kɔkɔɔ sɛ yɛ nsuo a ani ti kan wode gu tɔmɛ no mu a na yɛ ma tɔtɔtɔtɔtɔ wo kɔfa no anhwɛ a bɛka sɛ biribiara nim ɛfiri sɛ ɛni ahosuo biara medase nana akora mesmo dase nana kasa wasi bibre yɛ color yɛ blue and fita yɛ white nso ni color wa ko school bi say water is what colorless na it can color from object ayɛ ebi ɔde begumu mentwa wadwene ko akyiri yɛ won so bo Ghana ha yɛ lake akɛse mienu yɛ say black deɛ wɔ bope etifo no black voter and a white voter enso no sa enya black enso wo kole se da ho a oto ani a hu se etum eya ase anwea no ayi nsuo no bibire no aba ana ayi nsuo no bibire no kala na yɛ aba nje se black voter de yɛ white no fita na anwea na ko se clay no eya fita na wa ase to wo se so no na yɛ se eya fita is white voter fisenso no sa enya white anase enya black eya ase anwea no eni aburo na egumu no eni munam no asase na nsuo no nam so no munam no ni aburo no ase na tie no ena atwa sanfo nyine ne yedan a kyerɛw sɛ nsuo yi tuntum yɛde na dwuma de ebesia akora da wase miticha show yɛsɔre so akora mebɔ mu me kɔ ha mentoma me da ase fi na